Mateo Asɛmpa ti num. Na ohunuu nkurɔfo akuwakuw no no, ɔkɔɔ bepɔw so, na ɔtenaa ase no, n'asuafo baa ne nkyɛn. Na obuee n'ano kyerɛkyerɛɛ wɔn sɛ, Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ, na wɔn na ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. Nhyira ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔ, na wɔn na wɔbɛkyekyere wɔn werɛ. Nhyira ne wɔn a wɔdwoɔ, na wɔn na wɔbɛnya asase no adie. Nhyira ne wɔn a tenenee ho kɔm ne sukɔm de wɔn, na wɔn na wɔbɛma wɔameeɛ. Nhyira ne mmɔborɔhunufoɔ, na wɔn na wɔbɛhu wɔn mmɔborɔ. Nhyira ne wɔn a wɔn akoma mu teɛ, na wɔn na wɔbɛhunu Onyankopɔn. Nhyira ne apatafoɔ, na wɔn na wɔbɛfrɛ wɔn Onyankopɔn mma. Nhyira ne wɔn a tenenee nti wɔtaa wɔn, na wɔn na ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. Nhyira ne mo sɛ wɔyaa mo na wɔtaa mo, na me din nti wɔdi atorɔ ka asɛmmɔne biara to mo soɔ. Momma mo ani nnye na mo ho nsɛpɛ mo, na mo akatua so wɔ soro, na saa ara na wɔtaa adiyifoɔ a wɔdii kan no. Mone asase so nkyene. Na sɛ nkyene dɛ yera a, ɛdeɛn na wɔde bɛhyɛ no nkyene? Ɛnyɛ mma hwee bio, gye sɛ wɔhwie gu na nnipa tiatia so. Mone wiase hann. Kuro a ɛda bepɔ soɔ ntumi nhunta. Na wɔnsɔ kanea mfa nhyɛ kodoɔ ase, na mmom wɔde si kanea dua so, na ahyerɛn ama wɔn a wɔwɔ ɛdan no mu nyinaa. Saa ara na momma mo kanea nhyerɛn nnipa anim, na wɔahunu mo nneyɔɛ pa, na wɔahyɛ mo Agya a ɔwɔ soro no animuonyam. Monnsusu sɛ mebaa sɛ merebɛsɛe mmara anaa adiyifoɔ no. Mamma ammɛsɛe, na mmom mebɛhyɛɛ ma. Na nokorɛ mese mo sɛ, Ɔsoro ne asase nnya ntwaa mu yi, atwerɛdeɛ ketewa biako anaa nsensaneɛ biako mpo remfiri mmara no mu ntwa mu, gye sɛ ne nyinaa aba mu ansa. Enti obiara a ɔbɛto mmara mu nsɛm nketewa yi mu biako na ɔbɛkyerɛkyerɛ nnipa saa no, wɔbɛfrɛ no ketewa ɔsoro ahenni mu. Na obiara a obedi soɔ na ɔbɛkyerɛkyerɛ no, ɔno na wɔbɛfrɛ no kɛseɛ ɔsoro ahenni mu. Na mese mo sɛ, sɛ mo tenenee ammoro twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no deɛ so a, morennya ɔsoro ahenni mu nhyɛne. Moate sɛ wɔsee tetefoɔ no sɛ, 'Nni awu, na obiara a obedi awuo no bedi atemmuo mu fɔ. Na me deɛ mese mo sɛ, obiara a ne bo fu ne nua no bedi atemmuo mu fɔ. Na obiara a ɔbɛse ne nua sɛ, 'Raka', ɛne sɛ, onipahunu, no bedi fɔ mpanimfoɔ atitire no asɛnniiɛ. Na obiara a ɔbɛka sɛ, Ɔkwasea no bedi fɔ akɔ ogya amanehunu kurom. Enti sɛ wode w'ayɛyɛdeɛ ba afɔrebukyia ho na ɛhɔ wokae sɛ wo nua wɔ asɛm tia wo a, gya w'ayɛyɛdeɛ no afɔrebukyia no anim hɔ, na kɔ na wo ne wo nua no nkɔbom kane ansa na woaba abɛma w'ayɛyɛdeɛ no. Wo ne wo nkurobɔni wɔ kwan soɔ no, Wo ne no mmom ntɛm, na dabi, wo nkurobɔni no anyi wo anhyɛ ɔtemmufoɔ nsa, na ɔtemmufoɔ no anyi wo anhyɛ ɔsomfoɔ nsa, na wamfa wo ankɔto afiase. Nokorɛ mese wo sɛ, woremfiri hɔ gye sɛ woatua ɔban a ɛbɛka akyire no ansa. Moate sɛ wɔkaa sɛ, 'Nsɛe awadeɛ. Na me deɛ mese mo sɛ, obiara a ɔhwɛ ɔbaa na ne kɔn dɔ no no, na wafa no n'akoma mu dada. Na sɛ w'ani nifa to wo suntidua a, tu na tu firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ wo ho akwaa mu biako bɛsɛeɛ, na wɔamfa wo nipadua nyinaa ankɔto amanehunu kurom. Na sɛ wo nsa nifa to wo suntidua a, twa na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ wo ho akwaa mu biako bɛsɛeɛ, na wɔamfa wo nipadua nyinaa ankɔto amanehunu kurom. Wɔkaa nso sɛ, Obiara a obegyae ne yere no mma no awaregyaeɛ nwoma. Na me deɛ, mese mo sɛ, sɛ ɛnyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere a, na wama ɔbaa no asɛe awadeɛ, na obiara a ɔbɛware deɛ wagyaa no no nso asɛe awadeɛ. Bio, moate sɛ wɔsee tetefoɔ no sɛ, 'Nka ntanhunu, na fa wo ntankadeɛ ma Awurade.' Na me deɛ, mese mo sɛ, Monnka ntam koraa. Monnka ɔsoro, ɛfiri sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ahennwa. Monnka asase, ɛfiri sɛ ɛyɛ ne nan ntiasoɔ. Monnka Yerusalem, ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔhenkɛseɛ kuro. Nanso nka wo tiri ntam, ɛfiri sɛ worentumi nyɛ enwi biako fufuo anaa tuntum. Na momma mo asɛm nyɛ Aane, aane, Dabi, dabi. Na deɛ ɛboro yei soɔ no firi bɔne mu. Moate sɛ wɔkaa sɛ, 'Ani nsi ani ananmu, na ɛse nsi ɛse ananmu. Na me deɛ, mese mo sɛ, mo ne ɔbɔnefoɔ no nni asie. Na deɛ ɔbɛpae w'aso nifa mu no, dane biako no nso ma no. Na deɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo di asɛm na ɔgye w'atadeɛ nhyɛaseɛ no, ma no mfa w'atadeɛ nkatasoɔ no nso. Na obiara a ɔbɛhyɛ wo sɛ ɛne no nnante kwansini biako no, ɛne no nkɔ mmienu. Deɛ ɔsrɛ woɔ no, ma no, na deɛ ɔpɛ sɛ ɔfɛm wo hɔ adeɛ no, nnane wo ho mfiri ne ho. Moate sɛ wɔkaa sɛ, 'Dɔ wo yɔnko na tane wo tamfo. Na me deɛ, mese mo sɛ, monnɔ mo atamfo. Monhyira wɔn a wɔpae mo. Monyɛ wɔn a wɔtane mo yie, na mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo na wɔtaa mo, na moayɛ mo Agya a ɔwɔ soro no mma, ɛfiri sɛ ɔma ne wia pue nnipa bɔne ne nnipa pa so, na ɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Na sɛ modɔ wɔn a wɔdɔ mo a, akatua bɛn na mowɔ? Togyefoɔ nso nyɛ saa ara? Na sɛ mokyea mo nuanom nko ara a, ɛdeɛn na moayɛ aboro soɔ? Togyefoɔ nso nyɛ saa ara? Enti monyɛ pɛ sɛdeɛ mo Agya a ɔwɔ soro no yɛ pɛ.